Mefa Enstool enyina mu. Daasebre say offering anopa ewia anado Enstool pa meba. Moshe Frechichi and Menche, Mamuna, Atlasim, Makwa, Badamu NYANSAPO, Kasamfuni, NYANSAPO, no, I just so the Amay say, San Badrimba, Same Soria, Asante Juaben. Juaben wa Asante Mantem Hayena na Otuo Sireboe Otosumi no Council of State member enye member keke Jumteni na sase so ena yegine na ye baaya na kyese ababeto dwa se ano a ese Juaben ase akonwa ato enu ntine wo se adehye abusua no no wo mudi odi adidie eba na afi ebe ya amamene ne amane ese fata na wo so afena musuaye no koye Anoohene enu nti yenya ne nti se owura bia ne din edi Kofi Agyemang wo ye dwadini wabe e wo dwadie mu yie pa eni nyuma bebre ena osaye wono na neye akonwa na ato ho amana ye be ya amamene ne amane ese fata ye na Otuo Sireboe na hemfie na afi wakwakwa enti di echi aye NYANSAPO so na ya beidie na yese de yebesie bia no yebesane badwemba kwa so ne amamo so moni krutuarisi amhwemienu santamu ehune yeko afedi machie na yenkorom na yenkore se ne ensuaye no no ebesi akọ afa arofo se wohwe sa me opanyina aba betena edwemu na Asante amamre mu ni yebeka se wabetena apatem yewura Kofi Agyemang yewura Kofi Agyemang ha kra friend se anu a eno ehye Juaben ase ehonum na adidi ato a ene wura yi ene ye be ya amamre ne amane de amano na waso afenemu esuaye na se de Asante amamre etie no no sabi mfiti prekope enko hene nim gese de obetena apatem enti sa mresa wohwa ne dom na de hye na busuafo ene etwa ne ho ehia opanyin abetena edwam kamakama no sa mresa wohwa de wo chia no no eye na Juaben hene na Otuo Sireboe tosomienu ne chia me na apiagyen dankawoso enkane no Ghana Chamber of Commerce na oye wono president wono eni berma tintin kokko kama za wohwe mo repair egu ahene wemu anya asem kotwa wono mo bunso obekoto nanim sesi a wo chia no enti enche kra no no obekọ na afi akwakoso afenemu na wosuae na wode akire ye na Otuo Sireboe ansana amamre kwan mu no wotime anya kwan na akwakodi he yeguso samre yentimi mfa ne konwadin emfa ntudwa nyame ya adom na woso afenemu so awia konwadin ebeba no NYANSAPO se di san na madwembom ne empre ye ho nkotuma mpamlikenti no yede no so ebetum anim amma hu se ne esitie na esi efa ha NYANSAPO yeguso ayesan no badwemba ewo Juaben ahemfie One interview mojan no forget me champion from Kwadwo my champion from was sending curious to Aja kujena dia sad na kusibie kumproj me champion from kusibie kumproj me champion from Aja ko fi say from podem fa usi Aja ko fi say from podem fa usi o brendre kusibabun o brendre kusibabun Yentre na chamfort me champion from Yentre ma chamfort me champion from Bobia kasi abri ponibo suntum Bobia kasi abri ponibo suntum Bobia die trasin Bobia die trasin Why from Podem Farm? Why from Podem Farm? Oh, my bloody 40 match and 40 Jack Madun. What happened 40 match and 40 Jack Madun? What was it man about you? What was it man about you? What can you buy from What went into Bafra for What you got from What you got from Pong? I read what you were from Bucci. What did you say? I read your chip of Bucci. What did you say? I'm ready penny selling a bra. You ever fell said, no so good to a job from I'm ready penny selling a bra. You ever find some swag to my jump from what does Cassana magic?
Otuo skasana majekum. Wasaju fe from Podemfa. Wasaju fe from Podemfa. Wasaju fe Nabias. Wasaju fe Nabias. Wasaju Nabias. Wasaju Nabias. Woku Bediako from Nigeria. Junabias yao. Jumna Chilebera. deɛ wohwɛ deɛ twagu sisi ana deɛ friend sɛ kwadwom a yɛde bɔ abudin ne nsɛm a ɛkeka ho ɛde ɛkyerɛ wɔ hen ne twagu yi ewie na mu sɛ ntakra no nso ɛyɛ mmɛn no nso ɛhyɛn yi owie no afei ɛna kontini ankɔm adehye akyeame no nso abie kwan mu sɛ wɔnom nso nkɔ na afei wɔnom nkɔ nkɔnkɔkyea Omanhene ene Omanhema nti eno na sisi mo ho se ekoso wa mpanyimfo ebo mu ase ewo simpie no enimpe ede anidi ede ema yenana Otuo Sireboe ene nana akosua echama otoso miensa mam eye Juaben Manhene ene ne Manhema enim say ene ede da sonko ya ahemfo akase mienu ebesi bibi akire Daasebre Nanaima yedi kan nana Anoohene okoni krechi no afina abusuya enya de hibranti a osane fata se yedi ekonwa no ema no ntine wo ha obesi bibi ede akire Daasebre Nanaima sio ye tosu mienu konomo ehene sio konomo akonwa adampan acha ifihia ba aduasani ene ana nananom abrebre o maso ase enya de hibranti a se yedi kuro no ehye ne nsa na osom ode som Nanahema ema ebebo Daasebre eso aba intine ejiemo akasi ayedie yi na no fapem pa ana mede ato edwa no ti Daasebre gba to ahene oni Anoohene momra na ando akonyana de mfi kakra ni ye no otiso nko ni krechi no adam pan no obefa obebua da besom yewura ne na ahema amaka Juaben man Akan no man adama senti onma sese ne mesre kwan ase mewura ne na ahema amakwan dia o mesi bibi nso o mefa anu akonya to sreyo na se o man kwan a akokofa no na ba bekire wo o se no fata se ede akonya no mana wade mu ede amano se wo sha de edi kan edu no so ye Anoohene opanyina won na wo beso afremu na wo so yewura kofi ageman ano wono ene waba begina wono wakwa ne ntoma no nse wo de abonu musa ena sabe won se chacha waro ne mpaboa no sanse wabedrum panyimfo enim enya ne nte se Kofak Global Limited wona woye panyin kwankyerefo eda ano wasa eye odwadini a chese ne tirimo bobbew na onim di yie pa ono enene ano adehye abusua no ede ne eba na bomode na ba bekye ye nana Otuo Sireboe ene nana akosua chama a woye Juaben Manhema ne Juaben Manhene na afei panyimfo makwan dia na yese waso afremu swan na wabeye ano wonom ehene ewo honom nti won na wadi kan aba edwam a wobeye amamre ne amane yenhwe de ekoso no Hello. Enye Otuo Sireboe. Otuo Sireboe amfunyina mo a ofa dia de chana black. Yeah. Sede eye nana dwantoafo ni kan no. E hibranti no ye frɛ no Opani Kofi Agyemang Kranten. Na Opani Kofi Agyemang Kranten ye wo no. Mfie aha afie apem ahankro ene edusia baako 1961 ti ohwa ene 61 years na yawo no Juaben Kwadwo mu ya Opani Kranten starting the school of Juaben Anglican Primary School ene JHS elementary school
Adaroma na ofi ho no Otuo a ne school ne so wo Eastern region school kese pa okoko Florida ewo ho Ghana Secondary School eho na oye ni O level Ganas udo na friend Ganas na Adaroma owie ye no oye courses bebre eka ho na odi wie ye no oye na adwen se ono de obeye ono an adwuma esenti oti adwuma bi a ye friend Kofak Global Limited ono na ye managing director na Kofak Global Limited Kofak no se wo ba Juaben na odu e chen kuruma ohwe nsa benkum so a company kase bi wo ho wafa emrofo omo eye adwuma ma no na omo ye nchense a ye de bod dan so ti eye owura planting adwuma a wabie ode bo aga na man ene Juaben ene Asante man na owura planting ye frede maame Esther Akon ena ne papa nso de owura CEN planting Adaroma oye baako one na wo ema nso Adaroma sisi aye ka say openi planting ete kumase asokwa eho no ne yere ene ne mani na bushia ete na Adaroma owura planting ne ho nsem kakra yede to yura ene na nanu bani piao to Hene akonwa mu ana na do ato fo Hene ede no aba no ne ho nsem ana Daasebre wa krache ebegina sei ede ato ye ni mu no de so brantie no so na sale ono na ujina na do ato fo Hene enchen Daasebre na ma mesimo obru de so brantie no ana na do ato fo Hene ikura ne nsa opia continue akon Yeah. Chame mama Daasebre maima se ko dina ko mudie since my program pelo the fact for granting ko so ni mu ta ko kunya bu chale ta ya le chale ta na ko bo fere no mo chino asa ache asana ta ko fa so ma be kunya ko yini mo zin bi e ka yo ka ke no ana se e mo na o ba so mo eyosom enye edonye na omu se oye na dwuma ana oba beso saa akonya mu eso nya meredi ma na dwuma no mo se nya meredi so de ma akonya no aso na eso osum bia eso kosum edwuma no so na eso oye ro ma o kunya saa ye gina so ba ya e ka da na ka tu na na hima ne busu apani mo amuni abranti oye na dwuma ama mo ko fa no aba na akosai afei busu apani ara wo mo na do aba yeso ba ka da na do ba ye ntino o ba she no se chinchira de ba ka na to diso aso no so ye ko wa kene ta mo fa to mo ta ko o ka bia mo so die bi abranti litimi anti so bia o de ne ko me ni ko ni ho tin bia fa ko yan ma I don't think and Asabre o mo ha bi ye namfo bi ye abusua ene bi nso so ye robani ene be hwa adefo o be sha brabo foforo ase e wo wonkwanam manfo be hwe wo asua wo ti e be sele so be yisu pampadi sese wani hwa himpie so onyankopon ye wadom na Daasebre makwan se sibibi kire na o modern se
ochitafo nyina gina wachi sabri wodi wokra mu ani so besom wo yie ano na ebiaka Juaben afenso wo modern say Juaben Hene na Juaben Hene na hima beto ho asempa bio bobodin leso abusuafo nso so a muta na kire na bagina ha no ya hunu bi pen ye nyina nso afa bi mu na de dom be wa bagina na chi hallelujah hallelujah hosanna hosanna o chere bi dom wa sa gina wo crucify him impe bi em mo modern mo dom pim amfa ni nya kwani aba na ma ni chere day in day out modern say wakasa udi afutuo be yaduma wo ye nkatabo kakra ya kan so betumi adisudi ani ese Daasebre na ahema ase won ada woroma o mapan na sibibi fa kire wo opia de beka kire na nse de obo ni ani die ne hobrasie ne de Hene Amponsem o ka se yehwemi o da bo se behwe no ehwe wa ne ehu ene ochina o be free ha ene ba o na gu form ochina ba o ja mabo so e ka se kwa ha tu akra na onwinwi ene de akwa ha tu mama da bu fu zon pa zio o de gina ha no zio fa no kai da bia o tori akai se be kwa na 22nd August anapa no nkro na be hwan zio ene emene dibre zio asesa mi nipa ba na asesa mi tu bai zio me ne ye zio kai hu se de o bia o nipa anya me de ba wo ene tima de ma wo no o ma ne enya enka ho da ho da wo damfo a odamfo no ene enni won komo ensre enye se ene de he won se me Hene o Hene o se okay ko ba bia o po bi kwa na dim komo na onyo bia na hombrase o we e fa entapwa ti bi ka sa fo sika fi efri ha fa o ka se efri ha Juaben actually do amame me so do ma won no so ti akwanim sade a ene na se o kire edo ma nipa na nipa so kire edo ma wo o ti ndi we aduma nananom momo kasere mfa konwan ma no Daasebre man bibi na me se wasem Adam me bru bombo zio empregan du zio Adam iri bibi mame mo fa Daasebre ne Daasebre do ato ayene ti madeshe branti a odina begna Daasebre animu yi onti ye enko na sum eyiye kon kasa Daasebre ye fi ase bia esom adwuma ana ye adom ye eni video mu ase de ye bia ne se ye boa ama sumodwuma no akoso na ye de aboa de oti ya dom ne se hwe de akonwa so wono so e de pia akosoro mo ape bibipa e de aba Juaben e de abre Juaben ti wa wusi kuro mu wo se de kuro esitie Yefishia edwonum baako na ebai edom ye bia e ma hada nti bibia ye bia no ekoso wano so obu nkompo ko hwe kura adom ye mu a hwe se de emu esitie ye hade adom ye eni ha breti awabi na wabrabo no na asesa
se wo agoboni bia udia wa bra boni nya te se wi a ba na yo enu ano no witimi ni sa agoboni no bi o so akonya nya konya katoa tinye ba bia na wo so kwotena ekodi nkomo nye ba bia na wo so kwotena ekodi ayensin Kunya edema wono eso nana mo wo se wutu ewo ho no watu ewo ho ena na nyama ho no wo makwan na si bibi e fa kire no asemo na do acha me wada me bro empenisi yom ya den konfo no ojina he de me nkasa ma no ye na nanu aka Kata de. Bacho ya bwana nyina na ye ina miti na ye. Tura chame said ye odisibranti e no se na. Wo se de na nan maka nyina de yewura ne na ahema ka e nyina wate. Na otie no asopem na obeye onyame ne boafo. Daasebre na ma me simo bo Zio Because papa you born kwa what to mama. You don't want one side, all right. She don't one side. odi betra konya so etio Adama idipa odi betra konya so ye. Iro Adama asi eje no ye Kwadwo enye Kofi. Kwadwo Asare Bediako Amponsem. Kwadwo Asare Bediako Amponsem. Na otoso mi no. Apia. Poponso. Min fra kuya mo ko tro ko jana do asad. Abo jadua e. Sansa mo ko pontientia no nya mo ni o. Bagram ti aku. Pori. Me nana ko Asare Bediako Amponsem. Me nana acha pora kosi. Me wo fale nana say support Abibirem Otuo ni. Daasebre so pa me nana ebe so me ena me to so. Me fa ensu enyina me no. Daasebre se offer me anopa eya anado da zoom pa neba. Isaiah ni yare. Se offer me na mama se Kwadwo ekaka duju. Betu Jano Nana Kwadwo Asare Bediako Amponsem Otoso mienu Nana Kwadwo Asare Bediako Amponsem Otoso mienu Anoohene afei na amamra ne amane nyina no aba awieye ama wasa afroma wasa se de ano akonya eda ho no barima Nana Kwadwo Asare Bediako Amponsem Otoso mienu wono ana se de waba be Anoohene ewo no wono se yaso na yagunisle Otoso wasanwon afatao nana afatao eso sadi amameti anuti na NYANSAPO kasamfonyi so yesane ne badwemba fita no pone yede to monimu aha ana yede musie ne ane kajabi da chi bia yebeto aso midi ane abusia pani ousu adiomi yamamunyina mo ane sha wajen ahenewa Denti ebube ne brebe nse ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadore sra
Penny wants nephew, Emma, Asebiam. Blani P. Freemantam Behin say pain, and young Kwandewa, Naya Sutron, and son of Daasebre Fitana, my Kwadwo Brensia, Motuan and Simo Japmoni. Diana new reclaiming. We are so for Crown ye. Tonte, Yano Sania, I know Nyansapo. I want to take on a money and Takraboni, dear, Fenam Quatriqua. Madame Mount to my effect, Nidin the same. Nidin Obama. Akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the first hon hia na Amerikasa sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya